area and so my son any more dear shebium. That's why age na ebe Akan see no more. So that mekano. But time go say ya na an internet a chuchu and a medium edi juma. On a medium by juma so. Nyansapo juma de and a ugusa oshe. Our AP multimedia so. Another so at the bed and I hear some more the ben I trust so at the amount APM assign annual edition. And then so me more Frebby and I say and you are no more ha on also what Bessie Akan I would medin so. So the money me that no I'd mark my time here Diana Banana Boy Siama. Run champion this cron. Track course a petenti. Kun you twin so enamity. Said the one you know that no. And I can see no, and mobile di pa. Nya brena she. Say, yes, the ano pa wani machine and also atade mu. And you also any santumago. So and Tomago so sign the hogo. And Tomago is sign the hogo. So we ba echa green na. O hwe njuma die no da na o twetwa mu ha. O bete de ekuyase. That's akansifo no. Ebi abapen na ebi nso emada. Enti ene yeko na madam ho adi awie die. Wonom nso beda wo ho adi. Na fe edijumadi no ahyehyɛ so papa bodin me amiti edi ameje so ni owusu ajima nobo me ko school St Mary's International School owusu ajima nobo minim sɛ wo ba okra fie achane sɛ wo beje ebe abodi kru anako fie achane minia yenkɔ me amiti edi amede so ni Devisaje Yamponsa Devisaje Yamponsa mene wo hia o medjumadi so pen ene nso mene wadi ahia biem yo minim sɛ ena de wonfa ni agro ena de wonfa ni agro babo modern sɛ obedi nkunim sanse ehunu mpire no ni sɛ wabo ho yie pa yo ane owura obesi bibia kyerɛ wo nuan na fe dwumadi no yafi ase yanya be ma katawani tie bakata ate katati ohunu je yo yena ensum da ye nya potoi wa mu ne tudomu patoi akasa de ma me wae kasa sɛ be ma kuntumfunu ni de ntemfunu wona furubom na so odidi ana wa kon afiri sɛ ne de na etenten kwa otina di for chia so di bo fra wano fa wotofo once na di oni hwe de na opusa ni nsam mpedua bia me na bua ba mo se kwa abo fre asem kase be si afranka nsi so kusinya fufu obedi nsi gwa duru nkono obi nim obirempon ahyase obi nim twumwa ne samampahye anim gwa sem fata okani ba etuo mesum so otina de fuhye to di bo fra otofo wano fo ato petetu si ya na papa yibu yanko ekuro do so ayentina fa akon gina anu se nsuo do wa na ewura wo hie mu nsuo a do wo no ana ko hinam otina na wabuni sama ya de be ma wo bo fre de na abada ase abenum bi ribewu a ne eso abebinum abebi bewu a kana sama ne yanko abebi bewu a ne eso abanda wa makrama nka nipa sanso na maame na ka se so onu abron kwan a wo ka bi hwe opanyino otina fie ma nkorare na nka ne bu na nka refe oka ho bi hwemesoma mi ndi binti na atwemienu wonam so ukoto so bi abagwe se ehia sanso su di finso na eba so ena dondo ewo ho ebe ya da na efira motuom dondo ni mu ma re so na ba ena sa maame ana ka se abodusem wi wo ho ebe tu anintinwi ni panyini be ko na mmom widie se onsa chi be ya odese ya entu nsa yam usi achi poto okra ho na otafere prae wo ho wi ba ko na ebuo ukabuma emu utoto pa kwa wishi odifo mienu so a emia oboka shira na yeso awo se ye de nyansa kwan so na chichiri kasi na nyansa kwan so ase asane petema sase nda hokwa tini tonti wonom sane wo fa adwene yensan kokromutum mbopo abubron ko so ade be ye se da sankofa ye nchi asem kese si afranka nsi so obi atifi nsu obi anafo obi nim obrempon ahyase awenkro nti na abo akoto wanya tiri wufru dua pan ye pia wo bokoto bonko ase nyame hwe woto anoma wo ho oche odua so ana ogebo obi ayokoto na ka so bewe kura ye ngina chini panfo se bebi aden dan se wan fan to efiri to den chem firi nso mbe ka chese adwini firi nso mbe ka chese den chem ni ba ko ye ngina chini oto bo boda ban samba wa wo so na waye bi da na ka so be ye bi ye ngina chini kwantia musuo nyame nkunwa oti asefo breko sanso na nyame kro na udwane na wo hye na ase usu so be hye atachempa bo ufiri ane ntoma
Ojo so ba bi ba ko a ne epu ahuro. Ahunidie ntina obema dwunso wi opuru ne bema. Achichidie so obekọ bokoboko kura owo anim da se o se obeduru. Sa achichidie kura no so pani moja dodo we dwunso na frem. Eye mi ankasa maame ne ka se Ahun bi penti na abo ase hoje ne bago yi na ni tu nchen. na ensi na susu mpansu an to pai. Ana fra na metwe bo ade ase ama odwanyina awo ahenasa. Ti kuro ankwa agina oba totu atwiri bari madanim. Tuo esi bema bo. Eye fe na efe se oba tu America no okita no fum. Se de beti atontia. Sisu bie man. Eye fe na efe se oba tu America also no fum ene se ebeti atontia. Ensu na buru nko na dokononko. Eye mi ankasa me maame so na ka se uneska dibi na wu a ufunu ma eduru. Apese ye kese ye madufo chie. Se uni matopa busini sen a uni mbunsi no sen. Sebi mpredua santafo ma amini nsu kote kese. Sebi akura wo ho a akura horo ne sadi akura nim ne sa hohora no ni panfo didi. Akura huni ne sa hohora no ni panfo didi. Akura so ma ne maame nda na adwene bento ampa ne to da. Akoton wanoma Koto de ne bodwe enya nchira de yoso yonko. sa tide odin open moja do hu a edin so fra. Akura nu madware no dware na furi so. Se wa chipa ya wan kase na opam. Dabi buni bio. Se wa chipa ya wa na opam. Wachi paya obi na pam. O bua mana na se wo yende. Make. Demfa ma obi a. Yonko. Ade to woni so enya wo na wiye. Abusuan te se kwaye wo achirichiri a uhunu wo achichira uhunu sumbai. Wo achichira Uni wu a na babusuan sa. Yonko. Enfama di huba de ngina. Okoto se abo bitu nwia so wure man kan chen so so no so on kan chen so so fi service so no ba so. Ya kasa den amami wai kasa den. akoda oma ni maame en bento ampa ne to da. Watu petetu. Akura ne gu ne nanan so a epepa ne mu be ntwa nkwene. Se onse benkum nya atwatwene. Bo freda na ba da ase. Watu petetu. Yonko. Obinum aduro ma oyalefo. Akura ne mbiane na onim sie. Obi a osie na ankase ni bebi otete. Funu si ne ho efe na ni beto na dakam. Saa so na furu na ofefe na ni ase a hu nsama. Kututu nan na wanima na wokọ. Yonko. Etire ho a yenkose kotodwe che. Mi ankasa maame ne ka se so okoto so obi abodu sefu a sansuo si ni de hu na fi so okoto so obi abodu sefu a obi abodu se ehia a sansuo si ni de hu na fi no so a na ba so Fancy su biem. so okoto so obi abodu se ehia a sansuo si hu na efiri ni de na ba so Misien to na minisa jere fatame. Yonko papa. Unsa chibe oda na ntise unsa yem. Nka watu pete to be 3 minutes. Awie na ahwefo ha na enenso ye de akansie no ebesi. Sade medi kan ye no anwina ni santomago. Bia no so pe wani ma hwenti ana oso ntumam. Enenso ha na ye de dwumade no esi na ye kọ na akwaje ema akansifo no etimi enya ye na e de aba besomo na ye hunde. Anwanu mieni efata se yesi ne akansie no mu ohene de abodin no efata no sanse bakun din fata na ya akono ente bra wa betina akono yi no ye behu bakun ya ye beyi no ha ene
deɛ wɔn mu deɛ baayɛ ɔbɛko yi ɛne deɛ ɔde ɔko no ɛbɛbɛdi agorɔ enti ɛkɔ na yɛ deɛ ma no abɛbɛsom wɔn ɛwiɛ ɛmo akɔ aba na ɛde dwumadie no nyinaa na asa akansie no nyinaa ɛba na wiiɛ no na owura owusu novel anaasɛ yɛmba anaa yɛabɔfra novel enya ɛma no maako aduanan mmienu saa nso ɛna davis agye nso so ɛbɔ ne homɔden yie paa enya ma no mu aduanan nkron enti na dwumadie no nyinaa ɛba wiiɛ no wɔ akansie mu no na owura davis agye ɔno ɛna ɛnɛ yɛhyɛ no ahenkyɛ sɛ ɛbɛ akansie no emu ɛhene ɔno na wadi nkunim enti mama owura owusu atia yenua davis agye na afei waka biribi ɛde akyerɛ no minua davis wayɛ adeɛ ɛyɛ abonofo ne kaa sɛ ayɛ adeɛ ɛwiɛ abonofo no bɛka sɛ ayɛ adeɛ nti ayɛ adeɛ deɛ a na neɛ na ayɛ adeɛ so ampa na yɛda no ase sɛ ɔyɛ adeɛ na wodi nkunim nti yɛda mo ase bɔmmɔden na hyia yɛn dasɛm no